Abusua, ɛnɛ mekyerɛ wo adeɛ afa chameleon ho, ɛyɛ adane adane. Mmoa a wɔkita tumi kɛseɛ paa wɔ wiase ɛyɛ adane adane. Ɛna aboa a ɔkita mercury ɛwɔ ne mu ɛyɛ aboa adane adane. Yɛde no dane adeɛ wɔ sunsum mu. Woyɛ ohiani na wopɛ sɛ woyɛ sikani a, yɛtumi de da dane ma woyɛ sikani. Saa sɛ obi yɛ osikani no pɛ sɛ ɔyɛ ohiani a, yɛtumi de adane adane ɛyɛ dɛn ɛdane. Ɔyɛ aboa bi a adeɛ bi a ɔbɛsɔ mu no, ɔyɛ abisa ansa na wasɔ mu. Ɛno nti na ɔsɔ biribi mu a na wadane saa adeɛ no. Ɔyɛ abisa mu ahunu deɛ ɛwɔ saa adeɛ no mu ansa. Nti adane adane deɛ, yɛde yɛ sunsum adwuma kɛseɛ paa. Na life one sei ne deɛ, yɛfɛ no tumi kɛseɛ ankasa. Life one sei no, yɛwɔ adeɛ a yɛde ne yɛ. Ɛno nti na yɛ da bia meka sɛ sunsum adwuma deɛ, ɛyɛ deɛ wɔnim. Ɛna sunsum adwuma no, ɛyɛ adom akyɛdeɛ. Saa na sunsum adwuma yɛ dɛn ɛteɛ. Nti adane adane deɛ, yɛde ne yɛ nneɛma. Ɔyɛ aboa bi okita tumi, ɛna ɔsɛ kita power. Yɛka mmoa mu kita tumi, mercury wɔ wɔn mu a, saa aboa wei ntumi enyini nyɛ nyɛ dɛn enyini mfirim. Ɛsɛ yɛ dɔ Nyame ɛnka ho na ntutu anam nsi. Stay blessed.